Abranti a wagye ne nkwa fi ne nsɛm no papa saa me papa oyi wɔ ha sɛdeɛ osi su ne nita akɔkɔ so na no ɔden ebi sɛ ɛden sɛ obɛtete ba obɛwo no na watete na me na du baabi a wo so ɔba bɛhwɛw na ɛnyɛ bibia ne kunu sɛ ɔno agye ne kra fi ne nsɛm te sɛ ano ɔden papa no ha papa mo akɔ aba na odin ne yɛsɛn abranti a wagye ne nkwa fi ne nsɛm no ɔden no papa ɔde so bɛyɛ Omani yɛsɛn Omani yɛtin ɛsi akasɛn ɛsi kanan na kyerɛ sɛ 10 ne nyinaa da so te ase ɔno nko na agye agya ma wo yako ne nyinaa nhyɛ ho den daddy deɛ ne baayɛ a ma wo bɛyi ɔfa ahoma wo de asɛn ɛde ade ne baayɛ wo bia ntim ho ade ko na no ayi agiora no kɔsɛra no mfɛsɛ fie ne bɛn nti anyumere no wɔyɛn ayi wɔ hɔ nanko ana ɔba hɔ sɛ ayi wɔ hwɛ ne mmoa no nti wɔ hɔ a no mehu sɛ wɔtikya ho nam saa wɔsɛ na de ana osu a wɔde me nam sɛ hwɛ huhuru mu na sɛ ane a woyare wɔde dada menyale bia nam sɛ woyare wɔsɛ daabi nti meda hɔ a nadwo no adeɛ bɛkye ayi no on the first bɛyɛ 3 o'clock ana mete sɛ mefo ɛbɛde na ayi a ya was a papa abin da mutum ne ba ne ba ne ko hospital ana mba fa na me de ne ko ti me de ne ko hospital ba ko ne so papa ha de women tin se me yi nti me wo hospital bi ade kuro papa na me yare a me to nti pa me ko na me wa ka ne ko ampa wo me gine to o mama ne ra na ayi doctor na ba ye wo ko ye ne lab na no mo ayi typhoid. When you are 1 and 2, okay. And a moon you buy and not paying a assessing on for your base 13.6. Okay. And you clear a 10.5. Now the other are covered 3.1. Okay, 18 and son a year upon the coffee. And you made a mess up for ya. Almost you above you. Na wase so baby tware okay nti me so me free hop me na me se me twan nti bo be 6 na me so da bi time ko nti sa na te dia me ba be fa na ma na ko nti me be na wo twa ba bi an sa bo yes oh ha what na town no di go na what so okay na sa na ade do ye ko twa sika si na wo me yenye ho adwuma nwie na wo abetana no so papa me dwada ko nti wo di ko je wa ho so ya na me sisi nti me ko ya na me de ko da ho nti me da fa na me fon abere no wase me ko ho na me sika bi wo papa bi ho ya ji ababa na wo ba kana aka me akira bi ho wo beto no fie no e na wuja no ko yi beto me hye me fie ni fie ni na je se mote ben ha ne he ya tu ba be hwe no e na hospital na ba ya na me ba me be no wote ha okay na me se na aden wase wo ayi me be tware yakọ no asen na me se na ayi fo no nurse fo no hwe a yaka do de bi wo ha si edisi so na wo nti ko ye na wo ho nto na hwe ye nyina ye ho anyu ye so me kwa na me ku fi de me ko ya me ko da ho no a wo ha na phone e bele se ayi wo ba no pa no ayi obi di ka se mi like na fabra wo ba na balance that di na bobe se na bobe ye somewhere 8 to 9. And maybe 8 to 9. So, yana me dan table. Okay. Ofro ka so kwire sabia wana was from what for the food. Okoko. Some me ba ha no was so okay. So, was so okoko. Nti me ko ya me ko dan na se. Ade chianke sika na bra. O tire oni pa kra o de ni. Say discount no 6 million. E bra na ye balance ni pa. Okay. Na me see you mati. Nti be so no pa no na me sorry ya na me de 5 kura na me de me kwana ma me yere sa na wo frɛ nipa na ansan na wo kɔ na so da bi wo se na sika na nkɔgye na me ma me nkɔbara na sa bi de hwan na wo konya na akɔgye sika nti me kɔ ya wo me se ne kwanto ɛno papa no na wa ma wo na me sa na de na me be wa ye me me firu fa anti me ba na na me hia o ma me so wa so koma okay na me ne hia na wo yes papa na ya na me so wona na me ko hospital me ko ye so me ko ye woni ho
na me se ni me yensa ye nyina amara ha me de no to wa ba ha je se ni ko nti ye ba na che se wodi da du ato na me se ni wo kwaje na ho me na me pe na di be si bia na ma na so ate to won so wayen ayi na ko na me se ko pe e bia na bre mo na ha na ba pa me ye be na ma pise bisa na ko ti me ko na ya ma akola be fe me se yo yere se pra na me se dia se me pa me hinti na me se me na me hinti a me ni die kan ya na me se krachi asem bi si fi na kan no de bi asem bi ansi ti me ba me bedu ha ni pa na se tete a ti de ha ya na wuki na pam ba la wu za na je le mo ba ya de asi Daddy said the old cannot say, you know, fair Sabia. Ye yin On one that didn't pay baby. Some quite nice if one say. Or so be Garaba. Would be Garabana. Tell my year on young funny ma with the big garden. Send him say Virginia. Yes. Okay. And don't you know, or by few no, or better than Hano Abetuno. On when you come bia, ya, na young Kumubia waiting a general swine who, sir. Or no be any as in the answer. Or no bia, can no be any Casacasa bia. Now that the brow by our coto say or say home. Wow, Kububi. Uquay and said, you know, say on no sha. They are comfort. And now say, Ubina a day, no, I didn't would not say, Frank. Now, cock the pay. One man who said, and my Kuma could I see ye, may be one and woman. To my beginner, I couldn't see one of the yes, I may fair, I didn't say 8. Check your animals, and if I know when you will Yaman. You never said the same. Yes, Obano will be out or yet to trust him like me, PM, a quiet. Debbie never come up from her and come up with an acid. Pia will no Pia free. A dear Juma Papa, now, if you say one in a time, what to bang her. Debbie Mamma on the two says you sit on, I say, will you be a Nera when you be obeying? One no crana, or Buffy, or Bunny and Suja. You will be some side, not the moon Suja. Hey, when this come when you be. Sure. And you are hard not a friend in what especially catch here. Or buy one friend over, woman, or busy. But so just was some good with the other to be a man, I just say, we need a you could our know this was a moon catching in my gym, on my young one. Now, my and you said we sit here in Massa, Abusua dofo said the city and any jano 19 common and our hands some say city and anointing anointing. Every say you help a pay the native field. Now I will bat tinam do baby. Now a baby ass here or no abegin crayfish in some. Said the all canon that is our background Jane dear or no better say a Jane Sarconano. Now a baby ass here what me a chin crayfish in some son. Anointing. That Obano when you finish everything. Say, I feel we are able to make it 39. Or 39. Or you woman. Or no bant another. Or no bant another. Eh, we for catching so one Friday and you was. Now, Mubusani in Tiana on Peso Bewari. Beer, be wasn't the time and so on. 49, 39 the time or so. Now, a job. Why you bar now, bear on only name come and question. Now, sure, and any time and then she may be potty. Okay, one can be one can remember my own be answer someone to see the man here, one woman, so one can be a sanction. See, the free so free on all and any free. Ya we need to do sabi, or baby, I'm for instance, if you say, Jalbanan in my visa. Now, I must say, a jar won't buy me near the sea. Over baby to man, so proof of boy was a different for and that young sir, or no accompet or baby. So, now me imagine any Macoyan of I said, maybe be any day saying any sir. Oh, Barbara, we see deputy and no dear, and no Satam and uncle. And they are time we didn't decide you. Would accompet or bar or pen and over country over Pasu. Papa, or baby were 100%.
ko hunu fi ma me na wodi ni na ke se wo godi o kan fie bi to say unya mfie si a obeware won kan bi asa na no we agya na enye wo ya se wo ba nyina du se na wo ba na o twen wo nana na bia nyama ene se David ene se wo mo kora mi wo panyini pa wo a wo no kora on so wo ware wo no wo bi ti wo ware ya wo che de wo film wo che no yo sama so wo to so tere Naja ya wuni ya wo ba pani pa we nya 39 na chese we twam 42 na ono no ware ye ebrebe na oba obenya ba na ansa na no ofre me ka chem se asede wo ya che nti obeba na wa cha na aso ya che da bi se enane de enti se first no na tete wono kra se wo hwe bible mu a obetimi nya 200 years ansa na wo wade wo nimfie no kwa animu asin ne ya nya 20 na ya wade no ene wunya 20 na wade a sisi ana wo meda na swat ja na enuane a yedie ni enuane no chemicals fra na ma ye nyini nche ni ewu enti no wo ware ntem a ya na wo wa pisa se wo ware ntem na wo ni sika wo be no ene wo anwo krank ja wo ka sa wo pesika nso a obetumi nya be 90 years na sika wo enti sa si this time adwuma no kitimo se go adwuma ekoso onso woni ma adwuma pa wo se wo adwuma ekoso a ena obetima wa ke se tembia no obetima nya adwuma ende wo ware a it's all right na ko yese ase ende ne wonya adwuma na wotwe no wonya wo ko ware a ne masa wo je wo dia makro adofo ye di nkomo afa ye nua be ma na waje ne kra firi nsem de na emum enkomo bi ye afutu abetu manu nti na me ne twetwe ho nkomo no fi se ye nyina yi nim se ende no wunyini du ba bi a na waye mre because enua ne ye die ne ana no odin chemicals fra na tomatoes u pa mu a ehun abre ne mu ne mre enu nti mi wi a me ba so no nti no ama ye hu ne se wan ware ntem na so wan hwe ya na akofa asema bre wo benyina du ba bi aba ware no wo ba wo no akora ni suanso na pam mapa enu nti ene yetu saafo na emum ye papa wa ha ye ne bedi nkomo na wotuafo because o kasa wade ntem no unya sika men ware bato bi nso nhira wo ba nchen ebi ho ba be ka ho ansa na nyame ena mo ba no so ahira wo enu nti kasa wo twen so benya sika wa hwi ya benya du ba bi na ware daddy wo se sika bia ene nka oba na wo aburuchire no mama nka ene wo betima nya oba bi a wo ye adwuma ane die wona ne sisa awade a betima wo yes na wo ba ne ni adwuma wo si wo ni adwuma na wo ko wo a ende so won se wo se yade e na kwala na yade a akwa be sambo se je nyame no nim ne ma bedi o wo ma se nyame ne hwe ni pa de but ni pa so se wo to ka ye je ise wo mfie be se wo 74 years open so 1949 me pe obo fu no pa na open so no nya mfie se ansa na wo ware me je minya bebri da be se me gate me fanse 40 bra o soro na 40 years we cancel se ne o man wa no mu fa o fi se so papa fro 40 years dia na je se wana mu so no sa no so ka ho ntina ma me so o se uhu 70 ko me wo den pa sa na tie enti me pese me hu se ye wa futuo na ade amomo se mu ware de o manyina na se ono so hu se me wo na me bere yes okay ke sa wo bere ansa na wati ma be ni pan de na wo wo so be tutu kwa na ma wo papa na na mo sa wo so be matu asipa opani wudi no biu ye from kwabna na ensa opani kwabna mensa ne bani abrante na from kwabna se ye kwabna se wodi ni wodi papa no se de wo si kasa no areho ahye ne ma empesa me bedi nkomo akwa achipi na wo hwe se de wo si tie no a odo ne ma no to ka ne ma ne ben ne ho fi se ba bia ne ba wo ye nyina du a still a ono ane ne ko hospital di na chi ehwe no na tese papa na ni wo ne ma no ho edu nti dadi ye bado wase na afutu adbema awofo egya no a omu hwe omu ma omu ba wo akra ni so akra ohwe no ma wo de wotumi atiti mo wem ahwe enkra ma akoma aku ede afutu na ade ma do se ebia na ye kan se o pepere wo ho ntama yo ba wu bia wo ntama ka yes nti se wonya abotere se wonya abotere wonya wo ba wote wasamase ya se bia be ye iza ma na wo ko hotel na akoko wo ba no hwan na be wo ne nya wo ba no kwa woni me se di bi kura wo mfa adwuma wo nya be
na akɔfa saa ɔba no ato nti mobɔ pɛrɛ paa mobɔ pɛrɛ paa ɛgye da se pii sabe yɛkɔ ɔpani kwabena mensa nkyɛn ne ne kɔdi nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛdi ka kan no ɔpani n'ani afi na sɛdeɛ osi ɛdɔ ne mma dɔ abusua na ɔtufo ka sɛ ansa na abɛware no na wahwɛ obotom wahwɛ abrabɔ bra wabɔ sɛ na ɛbɛyɛ a ɔware a ho nkyerɛ woba wo mmɔfra no nso ɛnkɔ ahotie mu ɛno nti sabe yɛdem bɛsia ɛbrɛ ɛsɛm no ɛyie no nhyehyɛeɛ na ɔtwe da nhyehyɛeɛ ne nyinaa no yɛbɛma obi bia so ate yɛdem ase yakra mo